nkrɔfo ba sɛ obewia na wakum na wasɛn ɛnyɛ ɔbonsam. The thieves are the pastors. And as our pastor when you so ɛbɛba sɛ na ɛdi akyire no wokɔ hɔ a wɔbɛkum na so kum na wɔkum no ɛyɛ wɔn sɛ wɔyɛ dɛ onyame adwuma nti asɔfo bebree ni pastor teachers bebree aba onyame adwuma a wɔyɛ ni sɛ wɔyɛ dɛ wɔkum nkurɔfoɔ no minimum ɔsɔfo bi fira America ɔsɔfo saa de wei wɔn wokɔ yɛ dɛ sɔfo obi na initiative wɔ Ghana ha yɛ ɔka ho kɔda hɔ ɔda hɔ no sɛ wakɔ po no mu no wɔde kyɛ yɛ ato no ɔsɔfo no ɔka so ɔbaa na ani gye sɔfo dwuma wo maame wata ne kuta ho na pastor ne kuta maame wata ɛna ɔde ne initiative tena ɛsu na ɔkɔbɔ yɛ ɔde ne hyɛ nansa maame wata nsa ɛnti no mena na ɛbɛ control maame wata ɛnti na ɔmo yɛ nyina wɔyɛ adwuma ma yɛna ɛnti ɔsɔfo no yɛ adwuma ma yɛna ɛnti no ɛhɔ no wokɔ ha ɔkɔyɛ wo dɛ ɔkɔkum nti na ɔsɔfo no bae sɛ ɔbɛwia na wakum no wasɛe is a thief. Abusiamu akwaba ediba Mystery TV so master so first time ni a obemi subscriber tem no so ede mama ya na wakai sa wo de build on ebeka ho sa no upload ni so mpa first person ya wo sa ebedi kan kada busia ne me Prophet Dr. Abednego na ye ba abedi enkomo no odifo aye krado na se de two piece no wo de color foforo kra na abana we ni se eye soft pink wo se eye peach o aza me hye de hu color ni na de ka me ho na ye nkomo odifo akwaba na fe hwe color na me ka no hu odifo ene se na ho fe no SAP ni wi a asemu edapono so no ye de ho nkomo. This program is brought to you by Rabboni Group, the Kingdom of God Ministry International, Unity of the Spirit in the Bond of Peace Fellowship, Onyame Bechire Prayer Camp, Camp David, Code of Israel, Inspirational Research Society, Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital, Commission on the Rights of the Kingdom of God and His Righteousness and Administrative Justice, Rabboni Supernatural Intervention, Ele Hadi, Barim University, Prophet Dr. Abednego School of Giftology, Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory, Mystery TV. Daddy. Hello. Here now. Oh, Father. Our Father which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. That was Uncle for Sanka. Yo. Now you will talk to me almost Sunday, be able to us. Now, say, what's a haboko? Then you once Sunday. Yo, Daddy will be a friend so dear a boko. Na Nanwada, and now we could pay more our Prophet Isaac Usubempa, now sorry, and near Woye Yamiswa, dear Ghana Funina, airborne some muddy for say, we dear any diff when you're baying in Mayan, Wyoming. Nina said, was so ashamed to you and Anwe by ye, and a month for a quack he more. Or calling young people in Yamiku Common in Yamidin and Mano, that's one of my said, one more Sikafrum. It is Abri, or the Sikato, what the man also remembers in us will be anye, no one from Koye Juma, not a home so for a banfaso and farmer or no assortment neja, or between a crack class, Nessicana demand. What's in your summer between a wow bedja bedimuno creno, near sign Eddie B account. And no. And a Ghana was and a prophet Isaac Usubempa, where ye differ kwasi one because differ kwasi wa beka say, sorry sika, yen fa masorima. Daddy, ba who sa sorry sika yen fa masorima. Ba who sa one do the sorry sika no, a beboa sorry man, no fan quay juma, na woman betia, kakra. Sikano come the quay when mudimuno cra, or best sign the be at the account at the amawo, and semi me, what you say. Yo. Osuru asasi ra de nyaso tu for Japan da wase in Sri Lanka odi dara yesu money aduma ho aya nanka ayi me pese mebubo nkofo din so aya na wasa bebodi so bepa na akwese wi anu money ade aya nkofo se bia meti na nkofo ho asem na make se we dia bebeto social media so social media television na mujira abuka enti obi a on te soro kase obe na ati ase was it me one say make a so okay. I'm here to tell the truth. I don't prophesy. And as some American, he who which is present, which was past tense, and which is to come, present tense.
present tense nea ɛbɛba ɛyɛ dade ɛnkɔmhyɛ Okay. ɛna ɛyɛ nea ɛwɔ hɔ yɛ sɛsi a Mprempren deɛ. prempie Okay. nea ho ahyehyɛ nea ɛwɔ hɔ sɛsi a Mm. ansa na which was ɛyɛ nea ɛyɛ dɛ ɛtwa Etwa mu mu kɔ. ɛsubesube ka nnɛ yɛ asɛm Mm. amen Amen. nnɛ yɛ na meka Okay. nti ɛyɛ nkɔmhyɛ Depi. Ɛyɛ nea ɛwɔ hɔ na wo. ɛyɛ wo nea mɛho nea mate na mede hu dɛ Adanseɛ. adanseɛ saa na onyame te Okay. nti wɔka onyankopɔn a onyame sɛsi a nnɔ wɔ hɔ ɔbɛsan wɔ hɔ daa fɔde amen Amen. nti wɔabisa me sɛ ɛyɛ saa asɛm yi a wokae sɛ ɔno kɔbisa onyankopɔn no onyankopɔn sɛ ɔma wɔ sika ɛnyɛ saa Mm. yo saa asɛm yi mekora mate Oh, okay. ne sɛ Mm. ɛnyɛ ne deɛ o mete me deɛ koraa sɛ na ɔno bɛte ne deɛ Oh, okay. amen Amen. asafo ma no memmoa wo Okay. memma wɔnyɛ sika Mm. na wɔnyɛ bembra asɔre Mm. bebree wɔ hɔ a wɔmma asɔre a wɔnim sɛ Awurade Mm. na ɔsɛ Peter, do you love me? Feed my sheep. Feed my sheep. Ode ɛdɛn na ɔbɛma wo aduane bɛn na wɔde ma wo Mm. sɛ woyɛ oguahwɛfo na wɔma wo aduane na wɔde nguan ne aduane ma wo a aduane bɛn na ɛsɛ sɛ ɔma ma wo Wode nnwan no aduane na ɛbɛma wɔn. mesɛ ma nguan ne aduane nti mesɛ ma nguan ne aduane nti aduane bɛn na wɔde bɛkɔma wo Nea wode ama me na mede bɛma wɔn. very good Mm. nti no sɛ onyame asɛm ba sɛ ma nkurɔfoɔ ne sika a ɛdɛn na yesu de ma wo Sika. yesu frɛ suafo no ɔma wo bi sika Depi. ɔma wo dɛ Ɔma ɔmo Honhom Kronkron. nti sɛ ma wo mu sika a dɛn na wobɛma wo ɛyɛ physical money na akɔfa de ama wo ama na dɛn na mewɔ sɛ silver and gold have I now what I have is what I give to you Okay. sika de dwetɛ deɛ mene bi na nea mewɔ no na mede ma wo Mm. na sɛne onyankopɔn dɔ wiase nti no na ɔde ne ba koro yɛ dɛ Ɛmaayɛ. sɛ obi a ɔbɛgyina di wanya daade Da nkwa. wanya Da nkwa. nti dɛn na yesu de maaɛ Da nkwa. nti sɛ yesu sɛ ma nkurɔfoɔ no aduane a dɛn na wobɛma wo Da nkwa. ɛyɛ sika Oh, daddy. Hey, daddy. Daddy, member no ɔba asɔre. Ɔba Amen. asɔre yi, ɔto offering. ɛnam kyerɛ sɛ wote sɛ wɔ mu a fa mu di mpo na meka wo nte ase na wobɛda ate soro deɛ soro no 1+1 is 1 Okay. soro ɛyɛ free Hmm. ɛnti no fam 1+1 is It's 2 two. Okay. ɛna ha ne yɛ cash and And carry carry. Hmm. ɛnti sɛ onyame asɛm aba ma wɔ m sika a nti wonam no wo sika yɛ dade wo na onyame afrɛ wo nti onyame frɛ wo a na wama wo a nti wonam no wode biribia ɛyɛ dade Hey, nyame. nea ɔde maa wo no Hmm. tɔ sɛ ma nkurɔfoɔ ne sika a na ɔma wɔ abodo a dɛn na wobɛma wo Abodo na ade bɛma wo. nti me ɔma me nyame asɛm nti nyame asɛm a mede bɛkyerɛ wo wobɛnya sika But sɛ daddy wɔ se ɛnka nkyerɛ wo nua sɛ wɔ nkonyame bɛyɛ aberɛ bi wɔ hɔ. mo ɛno yɛ wo na wonte ase mmerɛ a nkurɔfoɔ no kɔto asɛw the people look for money a wɔnim sɛ wɔnya nam no a wɔbɛnya sika Hmm. ɛne wɔato asɛm na wɔnya nam na baabi a wɔgyina na ɛnti na de expect sɛ yesu bɛma wɔn nam Hmm. ana ɛnyɛ saa Hmm. ana ɛnyɛ saa Saa. na nam so wɔto wɔn bɛnya sika Hmm. ma yesu ɔde nam na ɛma wɔn a na ɔma wɔn asɛm Ɔmo ɔmo asɛm. sɛ dɛn Ɔmo nto asɛm. ɔmo nto asɛw Hmm. anaasɛ mo nto nam Depi. nti no ɔma wɔn asɛm no wɔtoe no wɔyi nam anaa wɔyi asɛm Ɔmo yi nam. Hey, daddy, ɛnɛ deɛ mesɛ tiefoɔ a moyɛ yi a wɔn mu yɛ biem. But daddy yɛnhwɛ. Yes, we are seeing. Okay. Okay. ɛnti sɛ nea yesu wɔ no ɛna ɔde ma wo nti sɛ okuta asɛm na asɛm ɛyɛ sika ɛyɛ nkwa ɛyɛ ahoɔden ɛyɛ biribiara everything is the word Hmm. ɛnti me onyame asɛm aba sɛ mema wɔnyɛ sika ɛnti woba metumi kyerɛ wo kwan a wobɛfa so anya sika wonya sika na woba asɔre bio ɔsɔfo yi de ɔkasa wohu biribi a ɔbɛka
nnɛ nyame adom wɔ yere ne ma wo nyama yiye nyame adom wobɛsi dan wobɛtɔ kaa w'adwuma no sɛ ɛbɛkɔ so yɛnyi w'adi wowie adeɛ nea woyɛ ɛnyɛ ngyaeɛ maka bɔ David. ɔyɛ yɛ wie no wotie Mete. wafrɛ nkurɔfo sɛ wɔngye aso na ɔsɔfo kasa dodo mema wo sika na sika no nso ɛnyɛ sika physical na ɔde ma wo. He gave me the word. In him is life, and the life is the light of men. And the light shine in darkness, and darkness comprehended it not. It was a sika, meaning Yamaya, Ubenyeska. The name Kotokumska and Mobi Yamo. Because yes, when you go to Kumska, Mamma, that's some number my child choir for society of Ubenyeska. Okay. Okay. Yes. Amen. Amen. Na said I can see Papa Revolution. The Bempa Isaac, none of Kofubi Kasaba had to them form body job. Because they have taken Usu Bempa like God. Okay. And I'm just a pastor, I don't know who named Noye. The prophet told you the shepherd, you know, his name is not written in the book of life. He don't have the Holy Spirit. And that do a book of life. God damn you. Now, in Crawford, maybe there are no good anymore. Now, Mudi, no, be some you, Nakupo. Now, who did it? And I know that I can't catch them say, and conform with the zoo. Let me say, be try 3 days uncle, who win over son. I say, yes, what patron to do one that down one. Who can do it? Okay. Then I hope I draw. you take from Quaneco. I draw. And you can follow me. I draw for. The Jesus of their thieves and robbers. Amen. I buy would ye say, no, no, say, while Bompire, I train a minimum and if you know Yamma, a book quite say. Otume echiska obwa sorry man ananyesa Sir. obema uska ena akwese yanse asoriska yemfa mwa asori man onu so ni oni ni waka onu kwa mete se wo ka tu a o yo sofo na se quote out your crop o yo sofo na wo ka bi no nsi ne o fleet of cars o fie o japade kese amen who to dues there's a dues which the people pay in akwese wa church Would ye? At those days, he condemn all those things. Think of 4 years, he said, they will fight against you. Amen. Amen. The Usman pass or Chiscana. If you remember him, Scano, on the way no 2 almost free. And I said, Obeji was set a committee as a bank organization. What through in the Wabitria with interest. Is the church an organization? No. My house shall be called the house of prayers. Okay. We will teach them how to become rich. What they will do, obi okonfo mo na to for dwama kakapio pio ne ade ubo sabere obey da nyiska. Bebre be this can be she want to be to. Because on Sakrai, he has not yet repented. And as so feel on graceful sa e di na chi ntia why you nya buburu when to me uso nya mafro when to me when hold the kude emma onyeska. Bebre kun wo adwuma nso wo diska mo yira na ska na hye. Enti se ni kun post cash wa wo so fuska. So fuska de we hira so. Wo hira so ade na ana wo hira wo. Ade na di wachi burukusu na di wachi na awo to yeye no. Ade na wantu. Penifo se afutuo bi anchen Jacobo obra. Jacobo obra. Na Jacobo obra. Ayefo no wa choro Bible no mu. Se osofo no be mamuska. Waje ho interest was set a committee now between now 20 years and she said down is the church bank organization institution is a loan bank loan yes or no I know how done it as no banking system. Okay, daddy we know with interest na dey mean nimu se odifo wo je interest sa to say bia banking eyidia okay it's in the amen nyame hu na me di hu prempre asem enye free. But that the yenhwe obi wo ho a wote asori nim enye se ebia wo ye kwadwofo na ebia wonya sika ketewa bi ye de man se gi enya pure water kra no bekwa kofa nko de beton tofi kra no bekwa kofa nko de beton but sa je capital money no ebi ni ho but wo kwa asori ena dey for se okay ene mema wo sika ne bi ene nipa de se wanka se san beti obekwa ko disika no kwa sika na hye mo nyame nshira odi for ni si mema wo sika ne amen amen asori ene dia
Debbie. Onone Unyankopon ho. And I also come as why Jesus said, Peter, do not be my sheep. The sheep belongs to Christ. But sir, Daddy, what can you ask about? Sorry, them. Why there's Uncle? Yamina Swanka. Until on Yamina catching so Yamina should net or the wine man. I saw my members in the now. Until the who is Cafaman, no mutual interest. Meanwhile, so do horses here. When you send it for 1,000 every day, what is it? Do near Gamma. Ghana. And yet, in the form of helping the church members. So, it is not in the form of mechanization. You have tell my church, my house shall be called the house of prayers or your organization. Until I see Annabelle say, so when free organization no more, the church will render them what? Or rapturable. Or rapturable. The church is not organization. Okay. The church of prayers. Yabebo asrewade ewade mesrew sade na mede ma meton kwadu ntima wonton na kwadu no na menya bi fa bebo afore ana me ko se bi discount Sa kwadu na ansa na obeton o disika na bekwa kwato kwadu na beton o discount na kwadu kwadu ndo no Nyankopon wo ye papa na wutu bo mpa ya o tu ma kwadu discount a obefa kwa besu ana obesu bi po bi so je onwa to. Oh, Daddy, send it. With God We are talking about it is possible. Okay. It's in Yami God is possible. Okay. Anya Elijah no command no wa makwa kwa bia command aduane. Oh man, command. Na dey na nipa mo ba so na wo ye na wa kwa ntene Nyankopon kwa tumi ma wo no watamfo ntem fine. Anya sada mesaki na benigo ene wo no go so jam. Oja na danfo ni nipa. Debbie. What do say it is possible or not possible? Possible. Jani shi won na so. And show. Lion, jata, or ye nipa no ye nipa. Or ye ademu na no ye ademu. It is possible. Esa se Daniel oye no nyame so ne nti no. Owodi jata no, wodi Daniel ko tu jata mu. Jata na etuwe ka na. But wodi ko fu shame o ka won na ka. So with God all things are possible. You don't know God that you serve. And I can baby say nyame betimi afa wo bi so ebi abonten so ni bi obi kra wani na so na wa hyirawo na ebi wa hyira abonten ma megiwe na fafa bibi fa This is what you have to do for them. Na ne so for no so ye obi o Usu obi now and now say na obey just onu no so ma onu a kire say ye wo se nyame na se wo mwa ne ma enyo nyame eni scripture daddy anya wo na wo boa wo mani nti na wo kana sa na na me otu enko bo obi na le say wo wa sori ho de wo nyi sika mfa ma obi say wo de body betri me e buy some talk 4 billion ama aso. I was commanded, yes, I will never do it. Okay. Onyankopon na Ezekiel, go to the what? The dry bones, a valley of dry bones. On my head of business say, Ezekiel, do you believe that these bones can well so thou knows? I don't know. And then if only you go back with just a bit my. If a quiet near no, so I don't know. Okay. And yes. Until and Ezekiel never do penny by you. Sorry, Nanti, no Yami. And then, oh, to a falpe and coyefu. No smile. No door, yes, no fraud, no yet. Yes, Munko to Abudo, Nam 5, no good out in self, no, yes, I no check. Peter J. Farmer way, where the Ama way, in the middle when I contain a yama, who be the dema and the way. The wine the mask and so or maska. But that is so wo kra waka say wo misa papa hwe ne opa bia obisa nyame a wode mam eti say wo pese wo hyira nyame ma na wo bisa nyame na se nyame afo bi so abre ne sika se wo fa ma nyame ma na ne fum so wo obi na ma so fa ma nyame ba na ide na wo de ho fa so wo say nipa de Ghana ni free wo de ma ne free a obega say we de free to wo hwe so but say wo ka che ne say eye loan na me de ma wa na ni beku ho ama na koye adwuma ne ye no dia ba amen nipa bebre a woko bank ko di loan wo mo ye nketwa na wo ye nipa wo kwa so omo ye nipa na na bebre ko di loan na wo ntumi ntua minim oko kuma si ba ocean cars ocean houses go there meti bebre businessman a collapse bankrupt. Are they not Christians? They are. And why do they go bankrupt? Indian, the whole Americans, we not to go. Now, who are about we buy focus food away. Well, who they could do if you want ancestral case in it.
Na Yesu nema wo sika se fakoma. Mm. You have to teach them how to fish, not to give them fish. And the word in the word of God. You have to plant the word of God within him, within her, so that they may generate piano. Udiabana abani yede efifiness. How 50% is onyame man iska onyame Yesu ba omo be iska kutu. Eh? Debbie. What was Yesu ama apostle for iska kutu? Debbie. Say mumfa ma nkrofo a wo beti wa asem no mumfa nkodi wa. Debbie. Omam de. Mama samuno. Enti so for be eko cheska Yesu na dis kalma. Enti Mm. asase wo ska na okoya so. Ana be ya so no de one started cheska. Now can say president for emebo nsi asoro dan. Enya asoro for no nkrofo abo say defense asoro dan no nyame dan. Na nkobo busa. O ska go de dada. Na de dada on check. Nya wodi ama wo fancy asoro dan. Wo bo ano no. Na odi ama asoro ma. Say no benya interest. So they have turned the church into what? A mechanism, mechanization. Dibia. And the mechira will say prayer and yesika unyame na di man. 1. 2. Baby and no Yesu after all say jiska fakuma sorema. So Peter, do you love me? Feed my sheep with the word of God. Okay. Amen. Amen. That is that the woni prophet akwese wa ya adwene say asori sika no ye mfa ma asori mba. I saw this guy hinaska. Nyame sika. Ndi I saw this guy Nyamiska and I saw the niska be no. Okay, daddy. I saw the be niska. Asori bi eniska na ne welfare ne offering na wo mo gine. Me until me say who should nyame na afro who nyame no way. Me ya bo mama ne. Say me who say afro bi obobo bia enyeme de. Eh why there? Na na frem. Yesu ne frɛ. Ti say Yesu na frem dia hina dia. Yesu dia. Nti no obebo a obo man na. Yesu. Nti no ade na me ko fa dia ma. Na sɛ daddy wo baa no Yesu ni dem wo no be hu. And me na also and if them so. Na ne o ka sempa didi sempa ho no ɛhe na obedidi no. Hina na so anza menka. Yesu na sika. Nti na wo ba na wo de achi na ba obebo afọ the title wo de ma hina. Yesu. Ana wo say offering the title. Offering that wo de belem. Mas one say problem. Ɛna meka sɛ asɔre den a yɛkɔ ye hu sɛ Yesu wɔ hɔ na yɛde sika na kwa koma no. Ɛyɛ asɔfo ya na mo wɔ hɔ. Then na oti asa na ko. Asɛm na wo ka ye no. Dey asem. Nyame asɛm, Yesu asɛm. Hina ho asem. Yesu ho asɛm. Hina ho dance na medi. Yesu. Obi oka nyame asem, oka obi ho dance. Odi obi ho dance. Nipa ne ni hɔ yɛde ani hu. Enti na ofe unji nya oba ne ho. Ogidi nti no wɔ baa. Na uji den to de ma hina. Ɔde ama Yesu. Ndo de ma Yesu a, Yesu oyo nipa. Dabi. Enti na obeda meka. So de brem. Na wo wia memi bu akunta ma. Enti ne ɛna me di kan bisa sɛ ne ɔka asɛmpa ne didi nsɛmpa. Yo ka sepa hina na eka, onipa na eka. Aha. Enti medi dia wo na obehwem. Enti ne sɛ sika no. Sempa no ho a, wo na friend. Dabi. Eno se wo eno nka wo abra. Okay. Yo ka sempa didi asempa wa. Wo na asoma yo ka sempa. Dabi. Wo na hwe. Dabi. Wo na asoma. Dabi. Ebi a me wo anyama ese me wa so de. Wo no se me ho. Me penti, me presta, me yes ni I was instructed. Okay. Enti no afọ na mo bebo mo fo mai na. Yes. Yes. Asidano. Yes. Ni na mo de ma. Yes. No so akere me nyame first clarify. E no nka se me fa ma o ya. Ni e de mo. But ɔka sɛ wo de obetumi adi bi. Na hina na hwe. Ɔno na ɛhwɛ o. Na de no man kwa na me ko edwa na wo ntwa me ka. Okay. Ndi se wa ma me kwa na me ko edwa na wo ntwa me ka dia. Na me ye na dia ho ande betwa me ka. Nti dade sɛ wo obetumi atua wo kama wo wadi bidi a ɛne ɔno bɛbɔ afɔre no ade ama na afa wo so no wontumi nka sɛ wɔ no nsuma ne bi. Na wo bɛbɔ de nti na wo bɛbɔ afɔre. Wo bɛbɔ afɔre se de nti na wo bɛbɔ afɔre. Obi a wɔbɛda nyame ase. Na wo so bɛyɛ de. Wɔbɛda nyame ase. Ndi why bi ma na ɔyɛ ma. Wayɛ ama. Dafe dem bi na wo san expect you. Sɛ bia nipa ne ho akyerɛ. Na o ko supermarket no akoto aduane di wudi wi asa akoso ho akyerɛ. Hey, we dey comot Chinese one. Now control your money, you did you are so afraid of the match, chicha. What did chicha?
Oh, to me, because for market, they can't just say what to get into what. It's the first one to yaka. It's the say there. Also, but Also, that be a boy. Into bed dance. But why I know you? why yeah. That's what Ukum said. When you get what was your market? What was your day? Tina for a good one. Why Why? if we say down is gonna be the And then they watch him chimbi. And that possible. I say, oh, my depending on the quality. But what you say? Until no quality na moon, Tiasi. Yamukan, never quality. It's would the only software kwese wa ya adwene sɛ nyame sika no yɛmfa mmoa asɔre mma enti that is asɔre ba bi koraa sɛ bi odo wumpa so a yɛmfa asɔre kan kotua light bill yɛmfa kotua hospital bill adena mode mo adua to so sɛ make asɔre me bo afɔre me tua tight me yɛ senti sɛ me gu a wɔn bɛhyɛ wɔn to adaka ana wɔde wadua to woyɛ wɔn nsa bɛn fo so na sɛ wa ɛyɛ otreke yakopɔ but what you say? What trick on your coupon? Oh, now no, no, day. Can't accident in a way you near from Medas. I did you was I must say, but said daddy, Nano, minim say a Ezekiel catch Ezekiel, so one in some man say, or Ezekiel mum no catch or hen. So one in some man say no be woo, and no hen in the corner meaning, and no catcher and say. Erade kai se ne manante wanim afori amabɔ ne ade amayenti ne ɔno ayɛ nyame no otimi ne nyame di nkomo ma ne ka kyerɛ ne sɛ ɔnkai ɛma sɛ nyame kai yɛ de a ɛne ade na ɛne yɛ difo ne yana mo mpɛsɛ mo bɛte sɛ yɛ members ne so yaka sɛ o erade yabɔ wanim yabɔ afori yɛ sɛ enti kai nyame ntimi nkai yɛ yana na ayi o nyame ɛna ɔsoman sɛ ɔnkɔ Ezekiel sɛ wɔanyi ne ɔyɛ ne samans ɛna ɔno nso ɛbɔ ne mpa kyerɛ Awurade sɛ Awurade asɔdan me na mesi me na meyɛ sɛ maayɛ sɛ aboa nkurɔfoɔ nti nneɛma bebree a mewie nti mesrɛ ma me nna kakra amen nti no wayɛ biribi ama onyame a na ɔnyɛ biribi ma wayɛ biribi ama amen nti ne biribi adi onyame hɔ ɛna ne ɔyɛ so onyame ayɛ ama na onyame yɛ ma onyame yɛ ma na nka ɔkɔsi asɔdan amen nti ɔno na ɔsan pɛ biribi wɔ onyame hɔ Ezekiel san pɛ biribi wɔ nyame enti ɔsan pɛ biribi no onya nyina so gyina so bi sɛ nyame nyame ayɛ fɛs ni nti san yɛ wei ma me na ma san bɛ dance enti no enti ɔka kyerɛ sɛ ma 20 years and 10 years from fini become fi homa enti mo nim sɛ ɛyɛ new request enti ebi a wei prophet Isaac Owusu Bempah ebi a yɛsɛ one prophecy is for all wonyame ebe bi wasɔre dɛm hɔ ɛna wakɔhyɛ dɛm ɛna ebi a wabɔ mpa yɛ so gu nyame so sɛ nyame waba a wana wako a wafena mehia sika de ayɛ adwuma ɛna nyame atie ne mpaebɔ no waka diifo na koma sɛ wɔmfa saa mpaebɔ no so kora ne ne wɔmmie kwan ma members ne nyinaa antinia obi nim yɛ open scar onyame aka kyerɛ sɛ bɛso asement fa kɔ papra na brasa ɛyɛ onyame onyame nka me na ye I am a man of God. I'm not a footballer. We are then who say nyame nka nkyerɛ ne sɛ na we no so onyame asɛmaka kyerɛ and there's no way there's nothing onyame kura ɔbɛyɛ biribi ɔde fa n'asɛm so nyakopɔn biribi no ɔyɛ a wamfa n'asɛm so na there's no way it is written silver and gold have I what I have is what I give to you in the name of Jesus Christ of Nazareth rise up and walk and if I know comedy na one is onyame asɛm na bɛma no no better na ɔkɔ a wotie meeting una wadua bia wotumi de ma no okay amen yesu nkɔfo no no kasa wie so ka nyame asɛm ɔkɔm de wɔm no ɔno wɔ aduane ɔno ɔkɔtɔ aduane na ɔde yɛ dɛ ɔde ma 3D ana meboa ɛnti so wo na wo so so for wo ska nti wo che obi ska wo che ne free on be sign people no ne krata bia na ye ba ska wo so be pa de ma wo yɛ krata na wo yɛ krata okay wo na me na kasa yesu ọmọ wọn gbẹ ndị wie ọsọ mụ mesan debi debi wọsan krata debi bididi bebree bididi kitiri na onim ne wansa amabio agrada sẹ ọbẹ yẹ member wọ agrada 5-6 million first na 3 million as a member keke na ọno agrada ahwẹ ọbẹhwẹ ọsẹn
ɔbɛma wo sika gari ɔbɛma sɛ secretly bebree wɔ hɔ a wɔnka double money ɔyɛ nneɛma bebree ɛkɔ so ɛyɛ onyame na ɛka Okay. ɛyɛ fana yesu wobɛyɛ member of Jesus Christ of Nazareth a wotua sika is it biblical is it from God Yep. yesu na ɛna ɛka saa sansa na ɔbɛfa yesu kristo sɛ ɔkra de kwa tua sika sa Mm. na nkurɔfoɔ kɔ na munim nokware you are afraid to tell the truth because yɛmfa ma wontumi nka but we will tell the truth because it has been given unto us yɛde ma ɛnti no wopɛ sɛ asɔrema no yɛ yɛ ɔkyerɛ wɔ mu onyame asɛm ɔsɛ train up a child every man of God every a child of God every a covenant obi a wafa kristo sɛ ne kra o kristo ni no ɛnyɛ kristo no ɛsɛ ɛhwɛ onyame ba is a child every Christian is a child. Not say train up a child, and when he grows, he will not depart from it. And the a Christopher, ye church law, not only a wire When free. when free. Now see a church law, then I'll bet you now what Brahman. Help us on your scar, require our fast Bible. And God Himself will open that window for you. And then many people says come out. Fakudiga, but best I kata, which area, ye bema be account. When transfer, or Japadi yafa. Versus and kata when you be was so now obey more or less bank till they are so the great bank in the first consignment in woman muskana ya obekoso aya no koso in the obekoso anen koso aya nkyerɛkyerɛ and o fifie ba oba hefa bank ne ho kyerɛ oba hefa bank in the then they will team then they will na kuma and you know say ne mo akọ no mo nya 10 million obi nso beba na ọba ne dey tin ọba 10 million o ka yesu asem obeti yesu ska na oche bank no say ye have turned my house into the what a house edibia and they say asoro na me usu be pastor I bank it's organization say no organization aka o ya asoro perform no wa ye o be diska no ya turo the good be say na udi telephone number be bia wo biara free a o anka o je o telephone number na one ba one the duane ade aba wo so agrada anu mu ne kika pa say one fa tuo ni profile kwa agrada so Okay. na ade na kwa abonka Okay. and they said you have turned the church into what a den of thieves and robbers they are so that akrɔmfo so yesu kristo a wasoma no ɛnka joseph kɔna kɔkye sika na wantu a kɔta no because yesu kristo ama sika to yɛ ne nkɔmɔ bi sika na ma wokyerɛ kɔ a wobɛfa so ayɛ dɛ ayɛ yie na wanya bi abɛda awurade ase wanya bi abɛbɔ afɔre wanya bi abɛyɛ dɛ ɛbɔ ne tight ɛfa ne financial na na aba baabi bae oh pɛ sɛ promotion wa 30 years 40 years nkɔ ɛna yɛabɔ mpa yɛa na so agya ɛdɛ ne abɔ mpa na ɔnyɛ promotion no obi na sɛ wotie question awurade sɛ ma mekyɛ sɛ metua tight ana so agya metua no sɛ meyere ho na metua no paa waka no ɔnkae sɛ dɛ dɛ nti na metua sɛ wobɛnya mu nhyira no amen nti sɛ woepɛ promotion na ɔyɛ adwuma na ɔtua tight na ɔde n'asɛm aba wo sɔfo na ɔsɔfo abɔ mpa yɛa na ɛnyɛ yia na onyame aka kyerɛ sɛ wo sɔfo wotua tight na bi ɔne na yere ho na tua no mɔ paa na kyerɛ sɛ nipa na asɛm a wɔde to awurade anim no ɔpɛ sɛ nipa no yɛ dɛ yɛtua tight wo sɔre a wo sɛ onyame ntie wa mpa nya wo sɛ awurade kyerɛ sɛ wɔyɛ no woyɛ amen bebree wɔ ne nkurɔfo kunu ne nkurɔfo yere na apobɔ ne adeɛ wɔte asafo no a wɔka adwokyerɛ a wɔntie na wopɛ sɛ onyame boa wo na wote hɔ sɛ onyame boa nea wobɛyɛ onyame na waboa wɔ wode boa wo no so ɔmfa sika no fa wɔ no hwɛ neɛ bɛba na owie a wɔyi organization nipa no a ɔbɛfɔm a wotua wɔbɛgye sika agye loan no asa akɔpɛ bank de akɔ no will they work free and wobɛtua mka maybe so woyɛ asafo ba ne afa wo secretary wonim na weegye loan weagye nipa 500 sɛ wei ne ɛyɛ tu ho akyɛ adwuma wo wokɔɛ sɛ ɔkɔ atu ho akyɛ anaa wokɔ srade na ɔsi kɔ atu ho akyɛ na ade no nso wɔgye interest a nti no wɔbɛma wo free sɛ atu ho akyɛ nti nipa 500 na wɔpɔn asɔre na abi a wɔmpɔn asɔre kora na wɔsategye
we are some check. Mm. Donc I will say that's all the bank. Action chapel me mako. Me to say we twa mu so ni. Okay. Bank e won na so. Me na me to so I afori mu tia 1 or something. Mm. Over 100 offering bowls. One to check, one to you go to Dr. Action chapel. God me say bank wo. You say yet you yes uncle physical. They call visible and invisible. Okay. This uncle who can say no me na ya tro. Adebo enu na. Ogu na magic one. Now this na so there. Well to that uncle have. Na owo eno na onyankopon asini dan awie. Yeah. Or two for crofo ben for busufu bi for Adeboye. So the man or no akọ heavy. Ma woku hu say onyame gusu sini dan na akaka we sini dan awie. Enti wa pass as ato heavy. Or no or baby and they die we assassin the hope of it to a man of God. Mm. Sultan was assassin heavy. Mm. Now crofo the children. Mm. Obesi mega churches oye depo onye papa. Kwasi afọ bete dem get prophet na any jealous obi me obi a me put aso na fe any jealous obi Okay. e perform ko nyina why na odi bibi ko Be a baby uncle. to we me jealous obi Jealous and Josh. I have to tell the truth Mm. because me your baby shall say God is watching over his word to perform it as I say I may have said some to be a juma. God is watching over his word to perform it as I say Or shall not some no the a juma. God is watching over his word to perform it as I say Daddy, I said, amen Amen. who was it to go back to femwa what you now until Mate. what be trans 1 year 2 years 3 years and this so nyame ba sisi ade na ohwe Or has some 2 from 1. the heaven no be go first A from who? until oto ede until time no so na obeba no aya oba oso a But to actually. God is watching over his word to perform until me na o se me yen ese me ede Oh, yeah. o so na ese o yen na I was semi. oya obo anombo A insu the order of the stars the order obi agusu ye na ade wo ade no nyame aka kire o didi no munsu fa ha tutu ye na o pese o ye o se wa so ye de so is it going to be obe the beje o Debbie. eh Debbie. I know say wo kan kware na go twa to ndi be me kuta me se me won ya me go so obi ba be judge obi ba be bisa and God is watching over his word to perform ya wa ka kire no na ohwe na wa ye na go se na he na to na ya na ndi beje o amen Amen. enti hu so bi bra jan living na adwene eye clear o na adwene be fi nyansa that time and me ya dey obi yare wo Switzerland father we tackle ya dey na na menya image of the soul also for me pacho crofone na kasa chere na what is abeye na chere eni kwa oyere na egusu ku oyere opa ni aduane na obehu so oyere obefo no ye nkwa face wo ne nepa mu friend na ku school na adenchi ndi aduane no adechi a bu eso na hwe kwan obehwe rubber ne ball na egum efo fre so for me tan say na why na edi ball na begu wo kwan oyere no aye sa also onje say no na yere in no the hospital then di o na mo ana ni suchi ni mo je nyina sa father we thank you also for ne ma me na de ne ma me onda na ponche enti ma no moja nipa no moja asa wo nipa duane mu or the Switzerland hospital ya moja ye to be frɛ moja etwi fi nipa mu na ọdọkụ galọ m ọpọ ọdọkụ tue m ọpọ ọdọkụ ọpọ na kasa ni mu ko be fan no unufu obi wo baabi obi ba no unufu otu unufu no anom bi da bia obi ja cancer unufu ya kan no kware no what you say until we have to let you know the truth because I will be asked for Okay. and yes one say bra be kan kware na manka nti me ntwen kwa adechi wo esem se me ye nya osoma me da ade Echuma. and this also for me chicheska me hu so osofo bi a none of from A to Z ya man discuss on koche na ofro no mo to me nya me asem di nya me asem ho chirewa nya me chirewa ho an chirewa
Okay. na wayɛ Mm. na wobɛtumi ayɛ deɛ Mm. saa asman think so he becomes Mm. na sesei no nea woyɛ no ɛnyɛ ɛnyɛ mehu abrabɔ nneɛma edi w'akyi na mehu na mmom wonyɛ sika no deɛ mehu na mehu a mebɛboa wo a me na mabɛboa wo nyɛ onyame na bɛboa wo na wowie a wobɛtwerɛ asan baabi a wɔte baabi a wɔ ɛne nneɛma a wode bɛhyia no na wei abɛhwɛ wo so amen sɛ Amen. wotua a na wode bi aka ho woantua nso a wɔakyerɛ wo ndị sɛ ɔsɔfo no bɛkyerɛ asafo mma no kɔ police station Yo, Daddy, we know anya Prophet Isaac Owusu Bempah nko na edi kan a wayɛ wei bi. ɛna Na wɔn mu a wɔyɛ onyame bɛn ɛka sɛ wɔyɛ Prophet Kofi Odu nso ayɛ bi o. Ɔno nso kora de ɔkasa asɔre ma no deɛ ɔno deɛ sika no ɔsɔ de akyɛ ɔmo mfa nkyɛ ɔmo anum. Because ɔno one na of the ɔno na of- wɔanya no ɔsɔ de kyɛ a sɛ na ɔbɛtu de akyɛ si yesu ma nkurɔfoɔ aduane Okay. wei nso no ɔkɔtɔe abodo ne nam no yesu ma judas sika no ɔtu aka nti watɔ no de akyɛ a ɔno na ɔsɔ ɔde ɔde kyɛ ɛno sɛ ɔde akyɛ Mm. nti ɔno na ɔyɛ n'adeɛ na onyame na ɛyɛ n'adeɛ Okay. amen Amen. but onyame nkyɛ burodo na aduane Mm. amen Amen. Mm. wotie Me too, Daddy. ɛnyɛ no nti ne yɛkɔ asɔ dɛm Okay. yɛkɔ hɔ kɔti nyame ase nti mo wɔ hɔ na bi a wanoa aduane sɛ mundi bi a ɛyɛ different na asɔre nso a da bia wɔadua deɛ wɔkum gua ne adeɛ no ɔde ma abosom nti modi a abosom aduane na modi Daddy, ene yɛnhwɛ yi. Na ano a yɛnam social media so a na yɛkɔhu video bi. yo Na in fact, video no yɛ very disturbing. Video no yɛ Prophet Roger. Na yɛni kɔbɔɔ video no so sɛnea Prophet Roger wɔte nisuo wɔ video no mu no. Na nsɛm a wɔka ne sɛ wɔno deɛ nka wɔnyɛ obi abɔne yɛ. Nyame adwuma na wɔyɛ no wɔhwɛ sɛ nyame mma ɛho bɛtɔ wɔn nanso ebi mo apam ne tiri so apam wɔn pɛ sɛ wɔn yi ɔno ne nkwa ɛde firi hɔ wɔn pɛ sɛ wɔn gye ne de ne firi akrate asefo asase yi so ɛno na Ghanafoɔ kyerɛ sɛ adeɛ a Prophet Roger ayɛ yi n'ano ada yɛn ho sɔfoɔ bi ɔno nso yɛ diifoɔ firi Kumase the same thing diifoɔ no nso bɛyɛ asɔre wie no wɔresu sɛ wɔn ho sɛ ne kra efi ne mu wei deɛ Prophet Roger ehu sɛ ne kra efi ne mu deɛ bata wɔn sɛ wɔn ho sɛ nkurɔfoɔ pɛ sɛ wɔn ku no diini no nso baako yɛ sɛ wɔn ho sɛ ne kra efi ne mu akɔnti na asɔrefoɔ no ɛmoa no wɔ mpaebɔ mu saa nsɛm no ba mmɔnten so ankyɛ wɔyɛ asɔre pɔn yɛ da na ɛna diini no da no tɔɔyɛ ɛna Prophet Roger nso aba bɛka ne si na Ghanafoɔ sɛ asɛm yi deɛ ɛmu dade sɛ diifoɔ bɛtumi ɛhu biribi sɛ afɔ ɔno ano ho na wɔresu no ne asɔrefoɔ no sɛ wɔn mmɔ mpa yɛn fa mma no no ɛkyerɛ dɛ amen amen oh lord of hosts king of glory father we thank you holy ghost spirit of the living god ɛgya yɛda wase da nkokoro nsanka obi sɛ sɛ ɛyɛ a mombisa na awurade nkyerɛ mo ansa media man o si wei ɔsɔfo wei yɛ prophet wei yɛ sɛ wo nso wonni spirit yɛn soma wo yɛn frɔ yɛ but wowɔ adwuma wate asɛ wowɔ adwuma sɛ you have a talent nti wo talent ho w'adwuma ho na woyɛ but wobɛka kyerɛ me a man of God with the spirit of truth the Holy Spirit sɛ wei yɛ sɔfo a I will not accept it nti no Roger asɛm a ɔde ba anka ɛsɛ sɛ wobɔ ne din because ne message aba ma yɛn abɔ n'amanneɛ time a ɔstartee kakra wate asɛ ɛna ɔne ne nnamfo bi trans yo wɔ trans yo nkurɔfoɔ abɛgye den wei aba Owusu Bempah no agye ne sika nti sɛ wɔn nso wɔpɛ baabi fa na wɔnya no wɔnyɛ prophecy nti wɔba a wɔbɛhyɛ nkɔm na nkɔm no na ɛbɛma wɔnya sika ntɛntɛm ɔsɔ fresh afɔ ɔmo tumi wɔ ɔdaade ahohombɔne so wɔntutu wɔn nsa yɛ wɔn yɛ sɛ wɔn de ɔba yi sɛ wɔbɛhyɛ nkɔm honhom ani wɔn yɛ adwuma wonni the spirit of Christ a ɛbɛn sɛ ɛyɛ angel of light and Satan was able to turn himself into an angel of light they are not prophets na wɔn na wɔn akɔ na wɔbɛhwɛ no na ayɛ nyinaa yɛ hyehyɛ no wɔn astate ayɛ oyɛ nso yɛ sɛ osika gu so ba nti yɛn a yɛ trans no wɔn ani bɛgye wɔn. Wɔn mu wɔn trans ne na funu a wɔn prepare so wɔn kuna akyɛ nyɛ no ɛna ɔno nso baa na wabɛto nkurɔfoɔ a wopɛ sɛ wɔntu wɔn. Prophet Roger bɛto nkurɔfoɔ sɔ baa nkyɛ ndabɛ no ba wabɛto nkurɔfoɔ. okay ɔbaa edifoɔ ni Ghana ha adiifoɔ ha na wopɛ sɛ wɔnsi wɔn a so wobɛtu wɔn na wobɛtu wɔn wopɛ sɛ wokum wɔn wopɛ sɛ wokum bi a dua no nea wɔahyehyɛ no koraa woyɛ ahwehwɛ ɔdeda anaasɛ wɔasa bɛtake obi wɔbɛtake wɔn a wɔn take ɛnti no ɛnyɛ nnɛn na wɔn startee ɛna they are about to eliminate ɛna one nea okuta no is not Christ it's not God it's not a prophet. odiifoɔ no na sɛ wɔka a da biara na meka sɛ
me ne wo nya adwene fi sɛ Pepe. ɛna yɛ na nyɛ me nso nko na me ne wo nya adwene And I met you woman so aha wo kan comment bi e ba kora wo hu sɛ sir. wo mo ne wo nya adwene Mood when everyday yard because 1 + 1 is 2. But 1 + 1 is 1. In heaven, freely you receive, freely you give, but I cash and carry. So the earth is far from the heavens. Feel as I see so the munyansa and munyansa and to be that. And Jesus said, "There's arise, false Christ, false prophet." Amukramu said, "The thieves and the robbers and pastors." Why? They did not pass through the door. One fapunan. They passed through other means and obey a prophet. They passed through the window and obey a pastor. And do that on operating. What's right? Yes, we are friend. Yes, we are open and Abeshan come. And come and work area. And do now person we are now share. But the amount comes. And they don't throw behind in the other man. I know about some penning for we call the Antichrist. On also by so on also by there. Amen. amen To be near there, or be fire force, the thieves, the robbers, or be far across from our by so be ya, no kunu sent to, or some forms are not forms. And your boy some no by so be ya no kunu say you. As software, one fire Yesu Christo, and friend. Or no be right, so them no preaching or shall come out. Or your by say obey or your crumful, our crumful by say obey ya, now we come, now I say. St. John chapter 2 verse 1b, or say there are houses. People think they are doing the works of it, but they are there to slaughter. They are so done with the slaughterhouse. But John chapter 1 verse 2. The gospel according to St. John chapter 16 verse John 16 2. okay John 16 verse 2. They shall put you out of the synagogue. Yea, the time cometh that whosoever killeth you will think that he doeth God service. Correct quotation. Whosoever kills you, Think that he do God service. and the God service in a beginning your way. Onyamye jumano or beginning your way. The gospel according to St. John chapter 16, 2. Sign kind you have the understanding. They shall put you out of the synagogue. Yea, the time come that whosoever kill you will think that he do God service. Amen. Amen. And the many be ba near Obekumuno, when you saw a daddy. Or ye nyame adwuma. The Yamia even anyway. Odifo. Yes. Odifo nyame adwuma bi ne ne we. Yes, the gospel is on the four corners of the world. What be Jojo Apapa Moye say, na a baby or who a beba say, a no. Nya okumu onim say oye daddy onyame adwuma ndi onyame adwuma no ba ko ne newe Ekum. nti wakasa akwaso say ye wo de Enku. enti o say obone for okrofo by say obewia na wekum na wasai enye obunsamu. The thieves are the pastors. And as our pastor when you so ebeba say na di akire no ukwo a wo bekumu nanso kum na wo kumu no eye wo say where dey onyame adwuma enti asofo bebre ni pastor teachers bebre aba onyame adwuma wo ye ni say where dey wo kum nkrofo no minimum asofo bi free America asofo sadwe why wo go there asofo obi na initiative wo Ghana ha yo ka ho koda ho oda ho no say wakopu no mu no wo di che ato no asofo no kaswa oba na ni di sofo duma wo ma me wata na kuta na pastor na kutu ma kuta ma mo wata na o de ni initiative tena suna ko boy o de ni she inansa ma mo wata nsa enti no me na be control ma mo wata enti no mu ye mi na wo ye adwuma ma ina Ma me wata. enti osofo ni ye adwuma ma ina Ma me wata. enti no hon ukwo ha okwo ye wo dey okokumu ndi no osofo no bai say obewia na wakum no wasai is a thief
thief no ɔfa mpoma Bible school theology ɔkɔ baabi akɔgye aduro ɔnam mpoma bi na ɔbɛyɛ pastor nyɛ Yesu na afrɛ no ɛnyɛ Yesu na asoma no ɛnti asɔre bi wɔ hɔ a wɔbɛdwudwu kɔso woka nokware no a wɔnte aseɛ na mmom adwuma a wɔyɛ wɔ ha sɛ yɛbɛkum hu sɛ adwo asafo wayɛ ne sɛ sɛ ɔbɛtwa wo ti na wayɛ wo dɛ ɔbɛkum wabɔ wamane na ɔbɔ wamane nti Yesu waka kyerɛ me ana ɔkae sɛ asɔre mu wɔ wokɔ ayɛ wo dɛ ɛnti slow poison no wotumi naa ne yɛyo because afɔre no wobɔ mama mu ata asɔre no asafo no a wobɔ no ntutusu du no na woyɛ ma nyina you are doing for a certain spirit na n'akyi bia that spirit will kill you because spirit no ɔba sɛ obɛwia na wakum na wasɛe nti ɛno na wodi nti ɔsɔfo no bɛyɛ strong bɛyɛ being ho bɛyɛ wei na momogya monduei na wodi But daddy, who can say prophet Roger sɛ wɔbaayɛ a wɔyɛ adwuma yi waba abɛtu adiifoɔ no bi na ɔbaayɛ nso ɔbɛtu bi deda ɛna wɔreyɛ deɛ san wɔn ho Bible sɛ mmerɛ ne bɛkɔ awie a wɔbɛhwie ne honhom de agu mmeranteɛ ne mmabaawa so na nkwakora no deɛ wɔn bɛda aso adaeɛ amen ɛti sɛ na aberanteɛ bi te sɛ prophet Roger asɔre na wɔreyɛ nyame adwuma nyɛ nyame honhom no ɛna wɔahwie agu ne so ɔde yɛ adwuma amen Amen. woyɛ dɛn doa meyɛ media media no wo dɛn na honhomsɛm dɛn na wonim fa ɛna wo ne hena so dɛ daddy ɛna mene diifoɔ na ɛkasa no diifo yɛ hena diifoɔ yɛ honhom mu ni amen amen nti wobɛka honhom asɛm a menim ana menim wonim mehu ana mehu wobɛhu nti mɛka no kwa na mɛka ana wobɛka mendada dabi amen amen wonni nea wɔde hu Mm. you don't have the discernment of spirit Mm. to discern wohu sɛ wei a wɔsɔ yɛ prophet yi yɛwɔ nipa 440 prophets Mm. of the Baal Mm. ɛna wɔne Elijah kɔhyiae na so sɛ moyɛ onyame nipa obi amɔ mpae ne ɛmfrɛ Awurade na ɔde ogya onyame a ɔbɛ answer by fire ɔne yɛbɛsom Mm. saa 40 no so kɔ hyɛ nkɔm sɛ ɔhene bi nkɔ na ɔkɔ a ɔbɛdi nkonim ɛna Makaia kɔɛ sɛ ɛyɛ atoro lying spirit that prophecy no is lying spirit is so the ɔka ne yɛ nokware o Mm. but who is speaking a lying spirit Okay. ɛnti no adɛn nti na Makaia ho yi sɛ adiifoɔ 40 no spirit no a wɔde yɛ adwuma a wɔde hyɛ nkɔm ɛyɛ dɛ Mm. Ɛyɛ true. atoro nti atoro honhom wɔ hɔ a na ɛni hɔ Ɛwɔ hɔ. nti me na mehu sɛ wei ɔnyɛ odiifo na ɔka ɛmfi nyabɔ ɛyɛ atoro ho Mm. ɛna Paul kɔhyia bi ɛna ababa ne sɛ wei no na ɛka asɛmpa no kɔ nkwagye mpatɔ asɛm a ɔka ɛyɛ nokware na ɛni Ɛyɛ nokorɛ. but honhom bɛn na ɔde ka Lying spirit. lying spirit amen Amen. amen Amen. Yesu kɔ gadare ɛna ogosia ɛyi obi otwitwa nkɔbɔdafo sɛ ɛyɛ dɛ ɛna ɔsɛ Jesus Christ Yesu Onyankopɔn ba do you come to scatter kill us before time don't kill us put us into the swine that will go to the sea but John na spirit ne kind ewu a na eni Ɛwɔ mu. ɛn Ɛwɔ mu. Yesu Onyame ba na onye Onyame ba Ɔyɛ nyame ba. na ɔsɛ Yesu nkum yɛn nsa na fa yɛ hyɛ wɔ anim no ewu mu a na enim Ɛwɔ mu. ɛmoa no kɔ Roma na ɛmoa no Wɔn kɔɔ ba yɛ. spirit bɛn na ɛkasa Wɔatwerɛ ho. odifo na ɔka ɛbɛn mu na ɛyɛ dɛ Nti nyɛ sɛ diifoɔ ka asɛm no aba mu na ɛkyerɛ sɛ wɔyɛ diifoɔ anaa wɔfiri nyame. amen Amen. ti na ahohombɔne nyinaa familiar spirit wɔka nyinaa ewu mu a na enim Ɛwɔ yɛ mu. wɔ so many evidence wɔ Bible mu a ɛkyerɛ sɛ asɛm a ahohomfi evil spirit ne ka nyinaa ɛyɛ nokware but honhom bɛn na ɛkasa lying spirits amen Amen. the atoro nkɔm sɛ atoro honhom ɛwɔ hɔ a na enim Ɛwɔ hɔ. na na ɛbɔ Nyame na ɛbɔɔ yɛ. nti nea ɔsɛ mi na mbɔ su mi na mbɔ han ɛwɔ hɔ a na enim Ɛwɔ hɔ. na ɔsɛ wei mi nfrɛ neɛ mi nsoma neɛ Mm. amen Amen. nti nea wɔka no bebree no yɛ a yɛkuta the spirit of Christ the Lord will tell us ɔbɛka na yɛ nka Wobɛka. nti wo ne onyame nipa this is his minister of Christ and the dispenser of the mysteries of the kingdom of God prophet Dr. Benedict woba bisa ɔsɛ wohwehwɛ a wobɛhu wobɔ mu a yɛbɛbio wobisa nti woba abisa woba abisa no obi ɔkɔ abisa onim nti wonnim nti woba abisa na meme wɔ onyankopɔn a ɔwɔ tumi ɔma tumi onim the God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob, God of heaven, the creator of the universe, the Alpha and Omega, the beginning and the end. And to Uba, maybe be Saudi.
because me obi wotie Okay. nti na ma kyerɛ obi no gye sɛ nipa na ɛdɛn Afra. afrɛ wo ɛnto bɛka obi ho asɛm a mebisa sɛ hena na ɛfrɛ no obi so yɛ ɔsɔfo a mebisa hena na ɛfrɛ no straight forward deɛ sɛ mekɔ na ɔsoro ne asase ɔwɔ hɔ ansa na wɔbɔ ɔsoro ne asase. In the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. He created everything. Nti no ɔno na ɔbɔ biribi a onim ana onim. Nti sɛ mekɔ www the site of the Lord a mehu wo ana mehu. Obehu. Nea ɔfrɛ wo no yɛ adwuma menim ana menim. Onim. Nti no wobɛbisa me obi ho asɛm ne so mɛkɔ obi wakɔbisa ne ho asɛm. Okay. Amen. Amen. Nti sɛ wɔpɛ Roger na akum no deɛ a nea ho ahyehyɛ sɛ ɛyɛ ne nnamfo a 1 2 wɔn ne wɔn nam 3 ɔbaa na adwembɔne a ɛwɔ ne tirim no ɔnsakra Adwembɔne wɔ Roger ti adwembɔne wɔ ya wɔ se wɔ no wɔ hwɛ sɛ nyame ma benya fa. Meka no kwari, I'm talking about he who, which was, and which is to come. Onye nka na okum wenu na usu bempa no ne opa bo no ne obi nim na no no me head wo wi ase won ka so no no te so. Oh, Roger, you're a wicked person. Roger is not a pastor. He's not a man of God. He's a wicked person. Until now, we do not know. Until them profane every single. That Until they say, "Oh, super fan of Pamonia, once you could another spirit." Okay. What? Mm. And the Washishama woman would now they will retaliate you. Roger hyehyɛ biribi de ama wɔn. Now, open so to that or no, obe one no. Oh, okay. Maybe good as spirit and come on your coffee. Mm. 90 was who could have wrong. Mm. And I always say, was Obia. I didn't know upon one in the Bilmonia, I told the name. Who could have baby? Who could be? And also for Yakuba Cajon said, Moon Yanya me for and Cameo, and then Yame for one in your. Ɛwɔ hɔ. He never learned the ways of work. Mm. Amen. Amen. And he said, who is us as we are? No part woman who says, no baby and Okay. Amen. Amen. Then Mum Yamaka said, repent. And yet, I didn't bother you. I heard it. Amen. Amen. Abusua kwan tenten bia ya na kɔwie kɔtienti ha ɛne brɛma kwan me de nkɔmmɔ twetwe ne nyinaa ɛsiiɛ yɛne Prophet Dr. Abednego ɛna ɛde nkɔmmɔ no no ɛne sɔfopanin ya wɔda The Kingdom of God Ministries no ano abusua sɔfopanin ebutu nsa wɔ mo rekɔ kwan no so ɛhɔ no wɔdifo numbers no egu screen ase fa na frɛ no